waya yenim kuo yenim ganyo ba me tetetemni na yafdem na binsre me na me ya dua kwanta o my komfo yen man na yefre sentrefo nyina eti aprekope se dua kwanta akonwa ato na akonwa na tetetemfo dia na asem bi nti ema akodi awumpifo ho na bebia na ekono na boache tromo a otoso miensa edane eto fom no na yehwe senka awumpifo ne no mbeka abom ne yatumi asiesie mafie no emu adwo na ya akono na omum ntiase enti yede kodan ye nana otumfo ose tutu a otoso mienu de ntima yede kodan no se tetetemfo no yan ye papa no ye nana no sam se obeware me nana adubia kase ene no wo mema mienu boache so no ene koto atamwa saa nkola no mienu nyina bedi akonwa no bi ewui ema epuno makonwa ede ka omo adi kan no asisi ya tetetemfo no ye wo nkonwa maako nsia ena egu nkonwa dem ho a wo mpifo no omu ni akonwa baako pekura wo ti ye de koda nana ewo so ekurum no na yenim se atena nkonwa nana pa wo no ombeka asem no mu nokre enso yete se omo akwaje ketase hyede ebi nti asem ananka wo se omo de atudwa no omo afa ntudwa de akwa wi akira ya ne se nana wo se etutu ababio asan de akonwa na ma wo mpifo no na no kwasem ni tetetemfo ye bo ano enu nti na ma me friends amtwerefo enhia mu nne se omo mra na me kobodua se akonwa no enye tetetemfo dia na ye pra na nam samanfo nkum tetetemfo e wasa asesu nyina ma omu nyina asenhye se enye no kure se o mpifo so omo dia na enye omo dia na omo de sika ene anibre ene tumi eje akonwa na firi tetetemfo nsem a o mpifo so nyina asenhye na nam samanfo nkum omu nyina enu nti na ma me friends amtwerefo enhia mu nne no masem nyina ani na nia esiye no ene se temo ye koe no otumfo epa abadwafo emom hwehwe asemunum abadwafo no ebisa emfudwa abragwa ye awompefo no omo hema no se akonwa na egu fie ho no mumu bi atena so awuda wose daabi akonwa no dodo sen na mowo egu nkonwa dem ho wose wonim nkonwa no dodo ema ne dance ni nana office hene bisa ne se ye ni aye di asem yi na nka ye bua asem ne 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 se akonwa no ye ofori adu ene tetetemfo dia edinka wo begya tum wose ebetumi abasa enso we nyina no o ma nka a o moje akonwa no afiri tetetemfo nsem eno nti ene ma me so mani bere a me friends mtwerefo na magbodua ama wiase nyina ate tetetemfo nye ye dia ena ye pra na nam samanfo nkum tetetemfo nyina mfiri asase so se ye dia nso ena wo mpifo so di sika agye dia na nam samanfo wo hampa dia omunkum wo mpifo nyina mfiri asase so tuomu se na chese akonwa no nye ye dia ena ye pre se mese se tetetemfo no enye ye dia na ye pre dia tetetemfo nyina asenhye ena adue nso amaboyi se obi firi me machi se okosumu akodane a nananum ensoma samambofo ema no mekum sa nipa no e wone kete so ma de enche no mabodua yi obi nso tinchen a me ho be dahi ama wa nso akobopa se obi ma metetemi nkume nipa kro obesusu saa no se onum nsuo no okoda kete so a nanam abusum nuasa nsuduasa ene nanam samamfo nsoma samambofo ema mekum sa nipa no wone kete so wa bra de enche no de enti emfa nko ho biem no danu aye ko foforo no nana nkasa otumfo pemso eka ase enye abosomnom ho asem ene ye beka nemom asem binti ma obi fie akonwa ekokodi obi fie emre tententen enti ade na se ne ye nkonko hwehwe ade ase no hwehwe ampa so ade ase no na ye tetetem a ye kwotena ase omudi asem ye ko so maako aduonu nsia ne nyina me ko obi a asem no eni da ho fita se tetetem fo de afedi akuda no ye nsa aka a nra ekoy a afedi otumfo na ankasa mbeka asem ma ye nti a o se temu a tete no ana omo kokon no eye wo hene obri ebo a yan tetetemfo na yade ne siye e ma domafo nya anukun no enti enam so ma doma hene ama yakonwa oboma wa ma ye bi wa besim wa ma ye bi wo amasu wa ma ye bi wa akuntem wa ma ye bi wo kufiti akurum enti wo susu se wo de yan yakonwa na ma ye ne a ye de bekwa akosom doma hene enti wo mfa ma ye enti ye de yasem san akọ ho bi mu a enye ye